Mema obi akwa Abaooo before GHTV, the name still remain of Bofo Bakope. And then that for the Diamaya Katremada Budrium. Ah, a moje dear Frisa, and as Asidani also the Merade. And that's where that for then you the big privilege say, Prophet Peter Amankwa, aka Heaven, the nation prophet Bakope. And I inquire and any better commander. And some baby Abaooo, Maimu, will be a candidate, way too far, way to buy, we see. But I did a spiritual things. I was here who the implications and in Yama Ekum. Yaman some year tenten. I was here bopini or Yamini pa or what's any Diana or my India home. And nothing about penny papa. That is more Abaooo before JHTV. Napume. Daddy, then him said near my Abaooo Buhay Bay, a fire near Odike or buy or Becky can send be you to know so my ban we ban no about from especially Abuchi for near the adeno. A boy baby drew say a chat Udaya Odike so. Implications be ohana. And somewhere chidana because you trade your goose implications be ohana. Bebre. Ibini say. The chair at C4 and I have 4. Prophet Peter and aka Heaven Bayade. Or no question and number no. 0542 9055. Or no go number. For more than so over heaven. Over one could be our uncle be our heaven zongo. And to say heaven bola. Not to say Dubai. To more than heaven the Hobayade. Ruta. Go Dubai near Jabo Suya will be a person. Na dada na beduru Ghana so when your home use. Yes. Na the dada. Sa home use no bi ni this is a Bruni baller. At the cashier my Ghana. Ah, na se Bruni baller na Ghana, but oh to me kan kasi na se we because home use na ya touch na Abaooo anti Bruni baller ya Ghana. But nkofo bi be ko me na to de ya fan to nya ho no na ya ko. Yes. Amen. Amen. Nyame ne no kure ni matete nsem ni bebre na me nsem bi se ne ana me mpese me de ma no betum. Yes. Na baby die ntia me de ma no tum ye odwan ye twagu Odike so no. Yes. Because asem we nkanye ma asem. Yes. But nam se me ye kuruba me ye dehye. Yes. Me ye Ghana ni. Yes. Na me ye santini. Yes. Na oni mama mre. Na me ni mama mre ni amane. Na me se kuta onyame sunsum. Yes. Na me ye nyame difo ntino. Me ti sunsum nyuma ase. Yes. What I say, Ubebusa say, you can't say you try a moja keke. Yes. A dear beer, when you pardon Anobeka, a tramoja gusono, a ya pam. A dear beer, Nipabeka, as I tramoja gusono. Aye, okay. A work spiritually. Ne peer when I'm on near edition son so born a bread dear, a nipana, will be an anoka, Sasam no two nipana so say. Enye ni say no dey ntin obi kobo som so no de akokwa ahye ne moto. What I say ni tiopa. Emoja na wodwan na ye twa ye ebo Odike din etwa ye no. Yes. Na nanom abosom ne ahonhom asom. Enti se Odike edi agro no wanhu de esase oya. Yes. Na bra bo betimi asey. Yes. Ni numa ebetimi asey. Yes. Eno me betimi aka no. Yes. Wan hwe ya yalewo bobo no. Yes. Ana se won si ne dada mu biem. It is nanom ye mfo mu nzemu ni agro. Wo hene ni mu asem kutatumi. Yes. Me say first no. Ya de aboa moja na ne ba afode. Yes. Emerade. Yes. Now Yesu moja ena ye adwuma. Yesu moja kuro yanso no obi bompa ye na se tumi boni bi ha obi oseme di Yesu moja ka wanim ne tumi na pebe bi afa. Moja kasa. Tienie pa moja kasa. Eno ntina moja na asofom because of Odike ntino. So wampa ho asama anka wonam fa ne sunsun fam ne ye twa nesu. Yes. Ye twa nesu afiri yediem, ye twa nesu afiri nkwam, ye twa nesu afiri nkwatenten ni mpomden ni nhirem. Na no mi betimi aka na bra bo na ni wono nkwa na be ka na be ya wonto ato aso. Wow. Let us say ono na kodi ni bone no.
Adentina obitin baby innocently no be akodi no bone na no me netim be di ono. Bible say mo jano mo aye bone woni ho mo na mo so emomoye. Ya pena na nkwaje abosom be hyehyɛ ye busua mu a enka wo mo adi wo mo bone ye gya hokɔ no. Enka abosom no ya yenim no. Yes. Because ne ye kwaje no. Bible som ne say so far as wo hu nipa akwaje abɛhyɛ abusua ne mu de wo ye nipa ne mogya. Yes. What a part of nipa no. Enunti no amamra ne amane a etwa se nipa ne ye. Yes. Wo wukɔ na wo wantoa so a ne bufu odi abusua ne nya. Na enye nipa ba ko mienu aya wontoa so so sa kosi sɛ mo behunu ade edi abusua ne nya. Na maye ɛho amane ne amamre. Na mahunu ade pote etwa samo ye ansa na sa ade na edi abusua ne nya no afiri mo so. It is the say na ye nua Odike akoye sa akoka asema ye ngose woka na ɛho aba se am ye twa odwan gu no so. Ade pa na nka wo so wo ye. Sese ade a wo se wo ye ni. Honam fem kra na ye de ba honam fem a. Yes. Baby a wo hye bia no wo hwe yi. Sese no moja na ye twa ne nsam e kan tra se ye twa ne so. Wonya Ghana ni ba bi. Wonya asantini ya. Da wo mfiri ha. Sese no ye pai kronfo sese ye ya ye hye Odike a wo se ye ku no. Wo ye kronfo ni bi no. Me na me ka kra sunsun fem no. Ena honam fem ne sa na baby e di na gina no no. Enti wanhwe ye kura no opie sese ye obi betimi edi ni bone ana obi betimi de ade abono because obi aye twa wosu wa ye bone am ye twa wosu de wo ye busude wo bepe de wo asanteme mu ha kasetia ye kron kese pan ba ko no na wano atia de na sese wona mfam no tete no se ye twa obi asu na se nipa na ampa ba bi amfa na wo ba kuro ni mu a yesi na aboku no. Yes. Enunti ade ampanimfo na ya ate Odike no e serious. Na minim so obebu sam question akọ na me de mpanimfo no so de ama no. Na me ye be kọ ho. Yes. Na de mpesa me ka kire ye nua panyini Odike ni se. Sese ade a wo ye ni o so wo ye ni. Yes. Because je dey aka me bebu sasa question no omo frɛ no se ombra na o sisi mpanimfo na twa eye gu no so nti omma. Because so oba no obi bibi bebo ni trima na so obi ba bedi na wu a wu sebi wu ono apre ono ani wu na ye ka se ya wa so akirikiri mu se so obi pie akosia no se ye twa na su a na se we outcast se nipa no ye mfa na nkan santima to obi atimi ye ndo pe bia na me ka kira o enti se no ono so wo ma no ne kwan so a na se de enti no so wo ma. The woman na sa nimdie ni nyansa no waboa no no na se. The woman nimdie se on hold on. Won pe ba bi nhye no waboa no. Adentia. Eni kwan so wode ne pe epie. Yes. Jese ofa kuntuna ase. E kompanifo anim. Yes. Na woni mpanifo kohia. Yes. Anofom brejo. Yes. Na nanom na fom ye. Yes. So ati ase mesra mo anidie mo. Menso nchen tumi menso nchen mra ekwan kra me fa so ba fidikase so ba keka nsem fa mo ho no e wo mu se ekwan bi so no wo hwe mu a nanka ye ne kwan so no so man kasa yie nanka ba bia okay so fu de pia ko na kwase ho fro ba mpeso udi oduru an me sa de ho na wo because wo pre no oh bebre na adwene ta kira wode kasa ne de ono nko ananim na nye kwa no wode wode ka asem no nye se oman no hu sikwono na de na ma na boro so empra dodo wase na opi abonte be kan asem wo gina bibi so wo pe bibi there is a prophet Peter Mankwa aka heaven better person say ni agenda na wode kasa asem no or pe political gain and say or pe affiliation wo pe bibi agina so na de aya ade na secretary wo nyina na say asanteman yenso so oman Ghana fa ba be no kura ye because you know so no opeso ya ade to youth no because matter so onya Ghana president will be enti no ohunu se galam se na no mampani Akufuado ye ya se oba Ghana nso ni ado be ni otoma enti no ye toma no nti we strategy so ohunu se be 2023 mo enti ye planning. Yes. And woman planet. This is all three you to not dress. Media me bag ala say megu no. Enti say you to no e de na adwen on beka sampo yensu na saya na ese ne ade ne yen support no na nka agibum. Ba santema mu ha. Ya me ne nukure ni. Ya tete yen. Yes. Ye ni mama mre ni amane ye. Ye ni mra. Yes.
you to be anywhere oh yeah dear na ni da ho na enya obedi wachi yes what here dey no krepa ye be yedum eduru wa na obi ya pa ba bi ate o bia no obekọ so enti me ka tena ye nua panini Odike se anon from brejo na me ni nukre ni on company for na ase yes na woni mpanimfo kohia onwura ne na ase mpaboa omun kotodwe o nyina no owia ne kotodwe anim ahemfo kra yefom ye ne ye hene ba ko o ba ntema bere bi ofom ye ke ye wuro ne na mo mpaboa tunade ye so kotodwe gu fom na o hene no so aye mobo ono kra de chen no eno nti won company fo ni ye de be chen no yes na is wo se osusua obrase Odike na ohunu se ahenie no ye va ni agro because yema the best ohunu ni se ahenie no any politics difference e women dey ya ka ahenie ya ohene bia kasa tumi so ohene bia kasa tumi so with authority ana aban kasa emla so ana aban so kasa with law what the mra na ye adwuma aban de mra na ye adwuma but ohene dey kasa with authority tumi ne mra so be value chain bi wow tumi ene mra differences wo ebi susu ediem mi wo tumi no o mra wa fa kwa adwuma aban no kra na wo wosoro na ye friend say bi a Ghana president no as I say what so no ye wo hene dia yes to wo hene wo tumi wo hene no duru dwom yes what you say pa nti tumi ne mra no different kakra wo yes on say wo mo no spiritual side no so ka ho wow ohene bia kutetumi ohene bia na tete no David no yiwudifo ohene bia ni bie yes yewura wate kokoso yes na eboyim osoro wo nshira no wonya ne kese before so obedi asem no o amane ne amamara wo ye minimpa that afidikese so no mempese mekan na ni bie ntina ya wo ka mo amo hweme no so mo akwa ahemfie pen no odi asem a woka tetetete na mfie be petepepe no was startifuru ono woka wo mu no abakwasem yes wan na kire no penimfo no kura sese atwa akonya no achia no wo se wo mu a wo mu hu because empeninsem bi wo ho a wo mu ameto but wuduru ye wura ni mu a wo be start afiri ho na fe wahunu se akonya kese na wote so no wonte so kwa tumi no wote so yes what you say yes spirit na every soon at that time no enya class spirit e wo ho yes what you say to okasa empani kasa okasa to me so and wonim de woka yes e ya honhom na honam fam na ye mpanimfo no wo didi asem yes example na me be ma obi ehu no na sabi me sere kasa manofom a anofom brel ye nana e free mu no sabi momfa nche kakra me nka wo ya o free mu no nana kase hwena obia mpie anadwo no obia na hwede etumi ne ye obia hu bodam ni kura ye hu bi abonten bodam ni kura ye hu bi abonten but covid-19 buy His Excellency President order say Ghana obia ntina fie ye mu say ho say emu nipa dodo say na tina fie a politifo no mani bre no mo bunkofo bu but bisa say nana kasa ye no police ni bi ko bu obi ana but obi enu opie e kire say tumi na ekuta no ano ode ti Odike bia okeka ko no obasa we ye fast kura na your homework yi so for na kasa what you say enti ohene de yes na me ne nukure ni mpanimfo say panyine woni hwe kura no o amache yes nyame ne nukure ni enidi ni ebu ho asem ada bia no ya ameka no ebi ni yes and the topic ada bia o kan say enen nipa ni enidie mampanifo enipa mfere ade enipa mu ade ye kasabasa asam na no wo kan de nanka eye ne kwan so a by kwan ya wo fa so ka asem no wan fa buo ni enidie ama ye mpanifo no yes Ghana ani asante akonya no asante ma akonya no enya akonya ketwa eye akonya kese a chase
Ghana ha me hunu akonwa bi e so chen asanteman akonwa no akonwa bi eni ho one thing say enti wo ka bibi akosa side ho a wo ya hwe daddy na me say busa say ekwan a mesere ka ho ekwan a nananom de efa aso twa adwan no na ne kwan so a no ana because okay hu senke toto na no wie na nka bibia na nka wasenka etwadwan wo meso ntikwan ne kwan so no ana ase de na me ne nukre ne onsa pani Ghana ne ya sante amamre no pani ne nka wonfom yes ete duru mere bi so a na de pani no duru mere bi a empepere ho ne ade ne ntene na ede mfonso so aba wode hye ne ne yes mafomo ade a woso wo ye ne se ofra me twemanim na asotwe bi e wo ho no wode mame na afi e kakra na wo bobo me a wo bome se me no me ye ma adwen se me ma asotwe no so menyintum aka bi a wode ba bi aso minsum eno de akra na ya ye enyamo a e boro so yes ba we de wo teme dase ewura wama wo kra so edwan na wo mu twa ne gina ho se Odike no wo mu twa ne so onye Ghana ne ni asante ne bi ti ba bi wonam bi wo ama no ho adwa obi hia na obetimi edi ne bone yes nti wo na se Odike ka se wo man ho no de ono no mene ne ya adwen 100% but mpanimfo no pere wo mo ho yes wi ase de because say omo ko frɛ na busuafo e ma ne wo fa mo bae ma omo jojo omo like omo atototo omo no yeah ewi ase de minim sɛ panimfo bobo bi sɛ krokotoi enya krokosne yes enu ntino wode hye afom yewura megidi kyerɛ me sɛ ne woni ha ene si ye yes mo so na mo hɔ akyire te mo hɔ akyire no enka wogidi sade a mo ye yewura wo hɔ a ko obeya na mo ye bibia Bible said the odi akyire ne sua na odi kan nante yes enti ade a mo ye yi no mo ye sua atena akyen yewura anase yewura wo ho asa ade we di enka wo be mo twadwan no yes eno no na mpese mebu sampan fo yes what in komo bi ase ekwan a wo fa so twadwan ne ade no wo pre dodo yes enti ehonom no nyame ne nukure ni de minim ne se mpanimfo se sa wo ba eja na na egu wo sere so a wontimi ntwa wo sere ntwene ye pepa yes nipa na efom nintina nipa fom ye de enhyehyeye ne marato wo ne asotwen wo ho no sa de ne ni ho a kasa mara ne asotwen ni nyina no so nkeni ho kamfonsuo ni ho a enkamla ni ho ka asotwen ni ho ni nyina ka ho bi na boa ema nipa fom a yɛtwe na so ne nani aba no ho so na afi wo ye bibi a wahwe aye ne yi ya mpanimfo no kwan mu fa so ene Odike di ye no eno so antwa yi no kura nyame anim nie because of say twa mo twa na so yi wo sa ba be pa chewa mususu se mu betimi age na biem ana se yɛtwa na so ne de yɛtwa na so enti watwa na so yi no wo pa kire se mo baje na ze mo sa abedane no bio ye ne sa e wo se ke tie ne ase ye de wakọ court ye di wasem ehu se ye bua asem na wie no ye bua wie a na afi ya hwe ade a wo se ye de asotwe wo se ye de ana se ye bua wo fo no ya hwe asotwe a wo se ye de ma we de waka asem no wanka ne yi ana asem no kura no mote na afidie so afidie na mote afidie so de yetimi yi wo bia no e de hyehye ma na fa nti wo mela no enti bra na be kire nsem ni mo what I say ya te nsem se no maka mo mfra no wo empanimfo anim oh na me ka sa ana ma nka sa na o ka sa de enti na ma o ka sa na kwan ya wo fa so ka sa na ye ka sa yes enti wo beti de o ka sa yes ada enti na de wa sama ko police station no akọ twere wa no asem se mo ko fa nipa ne ba ewia na mo sa ene nipa ne hia abra ya twere na no asem abra ya twere na no asem asa busa wo se edi ni si wa abra me na me ba ye no ma ba ka de esi nyina kyere wo na se opeso ye comparison mu se asem na o te ye no ene de e wo sisi a ye pe wow one person tro no e wo se ni nyina ye pe na police ni hunu asem no nokre ansa na wode wa wodifo
asotwe ama wo wodi bem no wode obim die ama ye mpanimfo no wo ma anya de straightforward kwan bi so no ankoyi na nanu we de mesreka modishia mo na asukonoma na no na apa tinkamon frɛ no na mo ntoto na no na mo hunu nyinyira so ene de wi a oduru mo nim so wosi kasa ansa na mo bibi e kafa ho a maka ko bae no be prove stubborn say me no be preach ene ehunu say on fa ni die na ama because ni speech mu no onu akra wotie odike kasa ma hu say nuhu woni kasa mu bebre nuhu woni kasa mu bebre na dadi mebisa afuto be na ade be ma YouTube na na ya ban ase YouTube na ya ban se ahomaso na ba yemu to the extent say ye kasa kire mpanimfo a eno ase ya tototo bombo na nanse ye wo hana katachie afrifa ebe brunua ma finance minister ne president his excellency na adodan kwakufo ne duabro na obro ne de nsem na na nko ogina so de abodua ne de enka meme ne nsem no etomasom bet eduabro no why duabro na memo de wiase Abaooo nua na ewu Abaooo nua ono na ewu Ghana nipa yase wonya yetene yensa hwe no so insana ba kuna watene na bia kan na hwe so enti wono no pa kire se won ani akwanya na ko obeye good dan akofo ado ana ye nyina ye black man adwene no eye pe ya dwena nkasa no ye pade na ye han bofo yes kufu ado nyame ne nukre Ghana president medibo ni ani de ma no opa Ghana akonya no wante bo hye o kan twi o kekan na de se enti wono wo bonua no wo pa ma no kwan na ye kasa ye kufu ado esi wo beye na hwedo ono kra de wonko obobon achen wo bia ade ba ko wo mu ne se ye de no me eka wo man a efeti nchinima yes wo kire se enkwala no so hwe wo Facebook ne YouTube a wo bi fom so so o mo ni dua na se mo kire duabo ye gu nsa kire nuabo ade na mo se o man ne sa penimfo mo ni afifi a mo no akora ya ade a mo be chena tena watu fo se ye nyesa mo tete no before to obi bebie na no aka sa abususem no ne bia dia eba na ye wo dia eba na no den wesu do be ya de ketua bi ni akofansa me be je se mo hotel afiations ne ga ne afiations ne gi guy na saba we de asem wa man you to know say eduabo do so o Ghana yes also obi eduabo camp afiations ne ga yes wo man no masa yes wo man no penini ya wo kana asem yi a wono na tam sharp den obo finance minister ne omadi edwurim dodo sika ne de omadi bebrebe dodo wono so wo be kom no wono kra na o meye Ghana president no na ne companies ye wo kra na adwuma ye fo kro bu wo mu sisi wo mu wontu wo mu ka mennim won wo mu aye pa konya no sisi a mennim wo mu nwuma bebera wo mu ma wo mu ye adwuma wo mu wono wo mu teme fra me busa me sika sa papa na de wan no me kom adan ya bosomi aso be 3 months ne tia ka enso wo pe Ghana president edi se nyenya me na mbubu mu di anka abo na se wo de wo mu di sika ne ye masa enti wiase de kam die menim ne se enipa fomo a yes ye fa kwampa so eyi na ten yes na wakan mu na watufo no manani aba no so dan se obefa nsa aburu nwira na se wo de bone asa akwa e bone o masa eduabro na wo bro no kra no wo sere no me ne musuo ni esan abra wo man nim yes wo frefre no me se no me emeka wo man no hwe eduabo no duabo na ya na ka no sinso wo ensa wo gunu wo fre nananom a wo mawu ko dada no wo from so mo mehwe de his excellency ne vice ne finance minister Ghana and what den say go na obi so gina akiri na aye wo mo ka kire onkofo na ye side so mo nkwa hemfi nkosua amamere ne amane ni wo mo hwe nsunsanso a wo nsa guo so ene enome nsem a mo kedi nsa guo na ti no mo hwe de ebefiri mo aba wo ka se ye mpanimfo no so wo mo gu nsa na bibi nsa nko be gu nsa wo ka se nko be gu nsa nkonya dan na ye wo ho no ye wo nkonya so afo hene wo ho wonim de enti a nkonya dan na bosom nkonya anase bosom dan na nkonya na egum no wonim de enti yi wo hene ada no what I say to me ho yes ha enipa yenim wasem ekuta to me yes
ye katena mananka sa no esa ye uja yes nti nipa bia wo bie wano akasa study asam na wo kan se emfa wo haw ne no me bia mansa na abeka waka na so yo empanimfo ya eburu wie ne ade so wo mu gina ewu yes wo mu jasa bia to wawu akọ ntirima na ebe to aso ama wo man no me asa kan ye mo ye kura ye timu kura ye hu no so mo so de na mkuta nsa ne snap mapampa mo fo de tretre mo mawuwe awo se mutufo yes na mo kyerɛkyerɛ yes na mo nipa hunu di ade pote twase ye ya ebe boa ma bone kura susu education na dey mind youth no ene no as ye nsua sebi ye nsua de papa bia ye kyerɛ ye ne ma bone nko a eno na wanhwe ya wano bepa adiga na pani bi atem panimfo wo manim wobi yesa na ema wo ya ntempa wasam frɛ no na mo ye nhwehwemu sɛ nyina so be na wa ode yesa ade no because me hwe ya sɛ kafia so snake betena social media ebe gina sɛ me ko bodua me yesi ɛna me bodua ne ade na me hwe sɛ nka empanifo bi be frɛ sɛ edua no obo ne nkran to wo sɛ nkran hene ɛto ne nsa frɛ no sɛ wo gina masa ase so yes ye wo bodua na sɛ wo empanifo no Ghana-fo ahemfo ewo mu mena mu se wo bu obi dua ye frɛ wa hemfie yes ebo wo ka atwe waso me hunu se afie shots ne gadua bo wa bo ne bebrebe ya wo de camera si ne so a wo sheki na ho sa de akomate si ne so yi enkra hene etimi ato ne nsa frɛ no yes na wasa ase so no ote and wo buru ama wo de hie nwia yes ase Ghana mra no eya sententan bi se edunu mere bia ho eya na me hu de menye wo ye panina panindie na ye de ama wo no ye de authority na ekuta wo ye de tumi ama wo mamo nhwa aban ne nko a na aban ne de wade mara na ye adwuma wo hene ukuta tumi afie shuas ne ga bobodua wo wasa ase to nkna ase so edome wo de hye wontimi mfre no waye di umusuro na ana munhwe yi na enkyinima no ene ye ha wo mo ade bi eda Facebook ni social media no entwamu da enkyinima baba beto enti wo play pe na se we ye se wo bo ni bia me so me de be je no kadua boy se wo bodua na nke do kwa ahemfie ne abo kakase ene wo obi di agwa ya me de tete no wo bo obi bia ne de wo kwa ahemfie wa wu kura nkeye ye de tumi ama aban but aban na nkasa so no ni tumi na ye de ama no me hu a tumi no so hwe ana ya hemfo na nkasa no na me nim ade pate wo moye what ase si obi ko wi abode a ene mo fa no question ni ama na 3 years na de wo bodwi a wo de no me ka wo man mu ni nyina no de na ma ya ama de na ma ya fa obi ko wi abode a mo ko kodam 3 years bo obi ko kan no me nsem ebe se o maimuni nyina no a eno de ne agya no obi afaga na sika twitwiri die wone nam ho free wayo me sika ye hunu ne fare ba wone nam ho free sorry e very safe oyi men's gold die e ba ye on so ne nam ne ba bi bet odop obi nko wi just board ye bet ne atile 10 years anu me ya sorry na me ya sorry no na me ye teachings na sorry baba ko se wo question papa mentine me biase o se no wo kro bi so mpese me bodin ana ba akoko wi abode na ba akoso kokum nipa yes wo kokum nipa no ye jano na nam de wo ko wi abode na ama ne 3 years o da so dem na no obusa se wo wi abode no ne hu ohu chen de wo kum nipa na ana ana am se wo kum nipa no wo fa akire sana me kan kyerɛ me so wo fa akire sa mo nim ade no yes Ghana ankasa no e wo mo se mmra ene ye de kasa ba eduru mmere bia mmra na chi no ntwanche akoso ye mmra na ankasa ni de mmra na di no yes na emum ye ne ye hye mmra no ma mmra ne se wo mmra no kofom ma meme de ede ama me no enkasa because Canadian burger ya obi buy obi what get bi bom se fan bi sharifo karifo se de no me kaya meka
okọ ne sika ku no ne ade ne family be kan say the way a lady ne si ba wa dress e de ne tu e shake no ohwe ge ne etna bia ne ye bia no de ba na onye oba oda sales entade e hye no no de ba no ense oba oda sales wo relax na enumre no na ye bia eduru time na ne be pia no sa na omo ka eye from them nya mi o asema na nipa na kan se de sa de we bu ma ye musa se o man Ghana na be ye yi ana ye musa se ye ne de ye be boa ye nko a se DJ bi obo no DJ ni bo no se DJ e mo de be odo bo de be ye nyina ye de na se DJ wo bo de be ye wo nko a wo de de a wo beto wani na omo dance na se ni nyina obi a ye din aden DJ ni bo de ne de but o mo de ye man ni nyina de ye musa se mpanifo ade a mo ye no eno na ebo the nation Ghana na eno so ye question kese ye fa musa you to ne kasa ye mpe but the same thing no mo dey buy so yes e-levy ye mpre mo piato ye so yes Ghana card no emwa ye for now because a country ye need data base e be feed information ni nyina wo so na yes e be Ghana card e de ne de Ghana information be ne de ene obi ko wi ade na fingerprint ye de trace ni kwa he na mo de kwa hwe no aso ya sesi ke twitwirigi o he be kwa ya ekwan nye Boasi road bebre road ni nyina ase be yere si ke twitwirigi a yes no Ghana card ho MTN network any other networks no djuma omudi di yen networks ni nyina anye ba ko djuma omudi di omutimi ka kire ase e ma mashup a 1 month yetimi use no 2 hours na asa ene na wo ka kire se mashup na wo de man for 1 month no ase kire ne se makwa abrochire mahu sese broni ka kire se ade ne ye month so kasa ade ne ye month wo be use 100 gig 1000 gig 2000 gig gra this a bosome na so contract no no akọ ba ye mu say contract no this Ghana ban yi mu aka ka kire ne say obi ebe yi ne sika won phone so won fa bi nto so no won tema no na eya da no aka kire ne say krache de o ye ne nye eya na software ya no mu refuse say no say network companies ni bi wo ho a wo Ghana ha enya Ghana own nti segu anansa o ka say menye adwuma wo Ghana ha bio mekwa Ghana yesika almost 80% of yesika o mo de nyina be kom kuro yesu dollar ade ba ko wo ni so benre nantwinam aponchinam yes de be ase wanje sotoro de yes you ko bi na wasomunyo yes se ya ma ye ho kwan ama papa yo anya adwuma yes menua ye bebregu o ma we ni ewo mu no asa dampan pani bi enim yes bia ye de ope o kan so pani fu bi nti ase obi say obi o ho a o say adan na o kasasa yes pani ni wo mu a mo nhwe mu obi modua yes e wa abra ni dua no a asa se bo manfinum na oboy na ase eno asem na aka na ase asem bo ho a o kwa kan se bra asam ado be yiwa no asam ado so ekwa a ye ba ye kwa ye mabio oba se wo nkwan ye de na se yentimi nka enchine so antrima yentimi nka asem na daddy o kana to asoma daddy intimate fira ban ne mpanimfo so ene ma ekoso na ni nyan me de ya na ye mareho adwuma ya me ye me wo humobro pa yes obi timi ba okuta ne set wako school yes hwenenim papa o ma metan Ghana na do de me ni di abrante ababa so papa ma new school ma ya me nye adwuma nde papa yenye sika se ye di sika na katudwa sika tichiri di adwuma ni wo ma ni bone koso yekum nipa edi pesika yes kofe nipa nsa kofe nipa mobre kofe nipeti mutibi penifo mu hu busasa aksuko no ma wanya 12 to 10 years no de ne beba na adwuma so kokum wo nwa ketwa edi akwaje sika penifo mu nyina ma ho we na wasanka mo de mo na esifo na mo hunu se no ade na eba akora na adwene mo mfra akora na interview no me hunu se mpanimfo na ayi vat no hwe abrochiri so obi ya ade ye nwanwa abrofo no ben no no akopa na adwene botaya wode ye sa ade no sa ahokyere nti no wode ye sa no ma person wo na pe kwan wo be fa so ibe yi sa akora ya nkora nketo yi wo mu kuma akora keto yi esi na bo okun se konfo bi na esi mu nkunu no mo mfa nene TV so akonfo age so ama sene mam na me sene ma age TV so ama Ghana president no wan hu ana ye mpanimfo wo mante
Odum da dia yam and ya galamsey de yetimi aton kras obi mra metu ne ncheni mo hweye na aksu to anuti am aya na mo ka ho bi what I say momma pepepe yonye adwuma yencheni ya mo da wonim say Ghana wo sika emra eniu yes yempanimfo iniemo mu yi na osumase ye den kranketo atoto ano a wo matwe ye wo se enye ye dia no senkan kola no you to ni pia bonten abeka tra say we me da no kwanya me dia nka yem be hyew yes enso ye Ghana sika na ye dia ye nti yem pese ye behunu akire na se sika ni wo manim ene ye de nkofo bia betoto ye bi companies akese ye bi wa abrochire obi wo kro won save wo Ghana ha enso so ya ban mu mpanimfo a wonim so wo man wo save wo ha 3 se betimi enya kakra ede aboa wo man no won save wa ye Dubai ni ade ne asisi Manshyia bi bank wo ene ye de ye business wo ena wo man ho kire yen papa why we American de yenka the say me kra me anka say me homete say the I yakra say celebrities actors a magigidi no ene ne o mabetena TV so ene o mtete akomfo nchen ene o yisika no otugu enti die adwene ben na mo de ma youth no mo ye hwem celebrities ye hwem se mo ye attitude mo wa adwene a mo de creative knowledge amankofo ahwe asua mo ene dodo na ne o mo nyina dodo na ye common bre yes time adum so na start ye no se nitwa no so ye de light power na ye e call form no effective wo mo adwuma yes ye common bre sa time no wo ko twese ne ba what it editing background na dum foyin would me editing I'm affected the whole Ghana obi adwuma say na me die menya why yesini na menya sika akohwe ana menya sika enu nti na emma wo mo adwuma no ekofom tinu wo mo tetifie to obi e plan kwan obefa so ono so benya bi edi ahwe ne yede ne ma enti baabi atokuro da bi obeyi ana obenya bibi edi no tokuro no kura di wo bebre na no wawura on sa de sam wo mu wo basabasa yes say owo na ties wo so because we don't say bonne na doso akoma ni bere enti no ye kan na ye kan hwe Ghana abane ne mpanimfo anim ene ahemfo a wo mu ka bi wo mu anim se oman no de ekon wo mu nsole oman no de ekon wo mu nsole papa o last word a wo be kan e de to the general public ni nyina afu na ye dey end the program no yes Ghana Asem de waka sa wo kan wi wo kan no asa be so Asem bi wo ma kan be se say repeat adenti American no solution bi and yes tina me kan no asa kan yes because who say ade we wan amaso o he say gombe ye me depeni bi atempa na say wahini bi atemu a ka yi va ateme yes ensema make wo mate yes entimenya ya akwa su kon ma I no say no nkwa ne nyansa o ne nyansa bada bai so nyansa ni ba para keto a company nse David Nusa enso Israel man ni nyina ona de ne to ano de mpese meka ama ye Ghana ban ne ne mpanimfo ne nananom ahemfo etie na so pam ne eni die kasem they say you to know boneno esua no mo ne de o haw anu amanie bebre nchirima yes abrantie sole a oplan ne kwan obefa so obenyi sika yes so obekun nipa anya sika no e ho de won hwe ho sika na no wo hwe onwene nipa to obehun se ababawa na metensa na wo kan asem bi kura so obi se young girl I find say when you cry 15 years na obegina social media iPhone Pro Max just phone over ton be 15,000 to 150 million and no dey kire say hwe ye ka je say wo tramp na da echi a wo beboka me ja me mpena to ho enenne me ko nya be ma foforo no ato iPhone Pro Max dia ama me na me busi a wo say e di adwuma na aye ma be ma na otimi pega 150 million e de to safo na de ma ensem bi sei no ka wasan ke yefra akora no yes na yetia no yesi asofo hyen kontro na ma sore maka asofo nyina no atom yes yenye no some beto aba we fi a won beba ane munye kura ya baba ebe hu papa sa tam ne de mo ye papa omo ba so na omo be hyehye ye bo so oduru ono nya pa wana omo hu da no mu fi akonya waten komo na se
mo na mo dada mo papa ye de wo ho ewo mu sa atorofo wo nyamedwumam asofo atorofo papa na ewo no so muhu dia na mo so mo peda wo ma atorofo na be shefom yes what I say yes eduru mere bia ye sone so yes wokwa himfi a ye di asem a ye de nokore to de da ye tie wasem na woni ho nso nsem na woka na wo hunu se enye nokore akore asem asofo ni binum ne ema wo mu ye mutum se binum kriti enye nokore muhu yes papa nso wo mu a woka nokore pa de kire wa wantum se asem no ye nokore de na ma ya abo asan kofo no mudi wo mu nyina afra na maka asofo no atom ene youth no hwe nsem a bedina social media ekeka wonim se ebo wo man no because enen asama akra we aka no yes ebe si ni pampempem enti obi abe make sure say so one be ma kra wo ho no ntimi nhwe na amfa na chi won ko pe be ma obetimi ahwe no asese yes wo mate mo hwe so mo yimoni kasa asese no enipa ama enye elusu gidie wo asofufu because of enema bi empanifo na kaka na obetimi ka sofu na obeti asori ni sika na obepenti obe gie sika da betoto cars ne mansions enti ama ahofama kura ye de kwa asori se ye koba for de ye nyame adwuma no obia kura mfa ne humo eno na ama no me ni nyame adwuma no yes enye nsolema na me edi yes eye nyame esunsum ebeba wo so yes ene apama nyame no wo yes ene fra nyame afra ni suti a obeye obi edi so for so many years nso busa no one Ghana si di kro nyama obi edi so for onye 60 years ko busa the 60 Ghana onyama yes David no ye wo hene yes na no wasa ye odi for hwenhyira ebe a David so Solomon beto aso Abraham no ye nipa nso no ono kra no onye sofo no wo ye gidifo nyina ja hwenhyira nyame de ma no wow what enkoma na se Yesu ba asase we so no so wanya adwuma da enso so ede ne hia no bibia hia wotimi kura se menemo nante ye bibi hia wobusa afonsa menemo nante so many years more than 3.5 years no bibi hia ma na so afonsa everade da bibi hia ye ade ba ko wom ni enhyira eya chede yes nyesofu bia ne timi beye nyamedwuma di yes this nyame de saade na to so wo bi nso nyesofu wadi ye no so wo beka ne sei wow and papa obi adwum next said the mindset na ne wo youth na adwum say sofu benya sika betoto cars mansions bebrebe no esai time amumi enyim free adwum because say all the to adwum a wo wa na wo kan wo dampo spirit because sofu no ye ne sika na otima onsi bi enyame de ato no so because yetimi ma obi 100 billion obeba no ahye sika ni nyina obi si koton bidie edikosi abrosan de 2 million onse no so wale timi sika ni bi mentre wachire kra mentre wachire ya wosofo obi wo betimi azani pa jisika bebre nso wontimi ni yes ani obi wo ho so so won zan but ye once Ghana ha nkasa na ho ya die bia mana kwa akoye se obi kuna no nyame frɛ na sisika nti na wo penti na wo se nyame afrɛ no yes eno de eyekwa entesa ena na metina wo se Yesu ba asase bi so no so wanza obi emu obi anso no ye wonderful wow we bebusa ne dampo tokua to dampo to ena wakantena wo se nka wode hye de enka wonsan fata sa eto no wotua bi sade abaya mentu obi asinti dua ntino mepesa mekire mo se wiase na de diduru nyina ye media yes Peter wona poso we leader yes what the school one ko be da wo ball masters no nyina ewo poso what the de urapunu wo kata wani kura na enframa po asoche bo a wo hunu sa asoche we wo ba koduru ha wonim fadrawa na fa nam sha ano fa kotunsu mu facial obedi ka bo no wa na nim sika ko wo shem tokua to so son ka bro so aye 2 cd 5 cds what the gold ni tuen tokua to and also way Bible say me nsem hira na mu nipa ye wodefo my brother say ye no kwasam say eye azan na masofu di a
ene enka sofo obehia ya che because of say nsem a mo keka kire youth no ne Ghana fo no a mo se obia nhwe asofo anim no ye na yedi yi hwefia ma bede enye ska pa meza obi dia meza no no won pie me ka topic we be da tackle azan ye be tackle sa topic dia meza no o me kan kire me ye be tackle sa topic no what you say because I am my the Christianity nanim ye twetwefo me kan no kura kire Ghana aban ne mpanimfo ene temamfo ene Ghanafo nyina se enye sofudie na menipadi ye nyame nhira the American nyina ne se enye azan ene menipadi yes wiase adwempa nukuredi yes adwumaden yes mahofama yes modern bo ene wani da no wahwe ne won totoye na manipadi osofo bia wotimi toto ne ne me yehwe ne ho so yi ene nyame nante nukure mu na urade hira ti adofo ye meche ahwefo ene yatifo no obibia Prophet Peter ne aka have a bed wan kobia na number no the number ni 0542 9055 urade hira obibia no wonto nsuo mu wabraba so mesero do obi ya enya no Manshyia ti kronko agina duru mire bi na nim unua nam no wofa kwambo na bi so enya na ho a tunufo yes enu nti na nyame de wo bata na ho no yes enya aban ko na enya onsom oni ni pansam America bi a wo enya wo de but famafutu emfa enkwasa asem duru mire bi a nsem bi wo ne firimi mu ba enam se wo yesa ade ni binti no ebe wo ya but my hasa me be do atama and be kekafo atno me respecting me bu because we nyame de hye but homode say abrabo a wo bobia no atemu wo ho ma ondaache enti hwe ni do le God bless you. God bless you. That is the name Prophet Peter Amankwa aka Heavy Bed and the Dream Come. Hani adi dwumadi ni be kona wie. The name still remain on bofo back up. Me cameraman Paul K of Paul K TV. Besra say, "Buba subscribe to Paul K TV so. Ho no sine no ma miesi o, ma miesi. Ye hwi kona kwa ho de. Ana ndi dwumadi besi. Audition no chenchire no so e wo. Ma wani mra na say, obi se sine agusi ni ngui. Audition no bra na beje form na. Offer number now on screen. Okay. God bless you.